Abono nsia Sompa ena masugu amutie nananom. Enyumre yensema ya poapoa no. Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Eni ade ba bedamui. Kasi epoi betumi akenkan bi o Facebook. Entintan so na di mu adwenkyere no aba ne akan dia frakasie no ama wo. Na nsemo ewo mu obie enie. Mampanyini na nadoda nkwa akufuado. Onmonyamfo Ignatius bafo awia wabonidin ede dwumadie bi ahyensa NDC amanyoko no ede sobo ebo aban ede bentira sada no rada animo sa wono nko a no betumi aboa na MPP fo atimi abreki 8 no sei fango bo no ekosoro ntia nwumere yi tawaso ne tie nkontabu ai apomudisi achiriba enura yede ma no sabre wasakirem yebeko atwema ngwabiaja sade awia no yebo mokase awiro hosemu no yebeko akiri sada na atwema ngwabiaja wabata bi ne mamienu woromahye wu ukọ epoye mantam nso a adesua ho nsem ayetene na yebeko ne akohwesa de niema esitie pote wowura akuje tabra kwa wo kan sem bi di fa presidency no ho aban de nhyehyɛ ba sɛ Ghana fo obia nka na komanto ne yam sɛ wonni sika ha dan aka wa komanto yam na anwumere yi yebedi nkomo bi ya dear friend cerebrospinal meningitis Tano South was what in nhyehyɛ gu akwamu afie die wo sia no anwumere yi mizo ene 5G adawro mane atena se den sam no brɛ nsam no dɔso pi ka ho ɛna afei we so wo bi enade aba sɛ ni diarrhea yira doctor o sɛ mensa brakwa ena wono wo fan taxi mu e wo poku trading brema UGC ena mi se eyiraye enu nti bomoden se wonso beba bebusa emu asema na be fra homan 0245330760 nana kwabra kese na fe wahini ni ama krancha dazo asof mami premier ni kase bono enie nana dodan kwa akufuado wajina na memo tumi so masabre waswafo a wore enwuma ne apede hunsam so papa Ignatius bafo awia waboni din so waswafo a wakoba adwuma e wo pension asoye na wajina National Pensions Act 766 o my Ghana merekuni no so en wodi dwumadie hye ne nsase eniema bia da fa pension hu no wanyina mu no wontoto wagefo busumi ni de di kan wodi dwumadie no ahye ne nsa ye papa idi asem to dwa wo bre okopie mu Public Account Committee no anim na sabre ko ya na chese dom ketwa ne so efrase ya wo mo bon training senya de a wo mo bete ase na ban no de ministerial appointment foforo biada enso aba be ka ho onmonyamfo Ignatius Bafowia. Honorable Chair, with your permission, I want to read a letter I received from the presidency dated 30th January 2023. Designation as minister responsible for pensions. Pursuant to Section 211 of the National Pensions Act 2008, Act 766 as amended, I hereby designate you as the minister responsible for pensions with immediate effect, which means you will be responsible for the National Pensions Regulatory Authority, NPRA, and the Social Security and National Insurance Trust, SNIT. I take this opportunity to congratulate you formally on your designation. It is my hope that you will carry out the duties imposed on you under Act 766 diligently and that you will oversee the successful implementation of its provisions. Yours sincerely, signed, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, an address to Honorable Ignatius Bafowia, MP, Minister for Employment and Labour Relations, Accra. Onmonyamfo Ignatius Bafowia, National Communication Officer Edema ND Samanyokon Sami Jamfi, and our friends and Trofon Shemudi were part of the Kessim one Kramantamu, and some P no that to Teresa Bansika were Dieno Yesika Kuma, Sakovidi man for Nimutin, so a man for Winano, Sabana Fetchika, Wieno. And Jessica Kuma, Omebua Contas, so I 10 such a Kuma Samokaya, Umida, Samijan Fiasamini. He was a special prosecutor, and when we are, far reporting now on the or more. Auditor General on so was already your mind is again now, about which I'm ready. Now I'm landing on a dino. Be so. Yes, sir, I said, your cousin, when we are on future, we will say. Now, we will do some man in red TV so. Or more talk or only a more 110 billion in I see who went in. More talk or only more money receipts. Which is your cow money, what I bill.
adi Ghana sika sei no yɛpɛ sɛ yɛhu ɔmo nyinaa ni so ɔmo yɛ civil servants, public servants, and ɔmo yɛ ministers and our politicians. Munya yɛhwɛ mu ne ntɛm yɛhu deɛ twa mu na yɛntwe ɔmo ɔmo akɔkorɔ ne ase aso because kasaso mmuaso a ɛkɔ so anda ɔmampanyɛ Kufuor ne Alhaji Bawumia adɔɔso na nyaade Ghanafoɔ yɛbɛtumi apene so. Owura Akufo-Addo manu a ɔyɛ ɔmansuafoɔ hwɛ ayarehwɛ ne apɔmuden so ɔtam Ghana sika titiri die 120 million sɛ ɔde kɔ akɔtɔ COVID gunro yɛfrɛ ne vaccine no ɛpaneɛ no a wɔde wɔwɔyɛ $120 million no ɛho nnura aba bɛka Ghana yɛn nsa mpirapira a yɛka sɛ wosisi a ɛyɛ $38.2 million pɛ na kyerɛ sɛ sika ne mu $81.8 million deɛ yɛnya Sompa so bia asɔman because yɛtua babinuro no a yɛsɛ yɛde kɔ akɔtɔ no yɛn nsa nka ɛbɔ afini nnuro ne mmaa aban no so ntoma na mo bia sɛ ɔde gye sɛ sika no ɛde ama yɛn ama yɛde ayɛ ɔman no yie ɛnɛ mo nhwɛ ahohihia ne ahokyerɛ a Ghanafoɔ sɛ yɛwɔ $81.8 million a mo nhwɛ sukuu adan a ebetumi asi hospitals a ebetumi asi nipa a ebetumi afɔ ɔmo adwuma atua wɔn ka ɔmo a Ghana aban de wɔn ka ɛnɛ aban ne sɛ wɔntumi ntua wɔn ka no na wɔn ma wɔn haircut bebree betumi anya wɔn sika efiri saa $81.8 million nti adi nti na sika na ba akɔdi baabi na aban ne ntumi ntua na wɔn pɛ bi anya sika ne ma yɛ ne yɛ fa nkɔyɛ adepa. Na ɛno akyi na wɔkyerɛ sɛ nyame yɛ adom a sɛ Awurade tie wɔn mpayɛ paa na Ghanafoɔ so to aba no ma wɔn a na sɛ NDC amanyɔkuo no paa san ba bie mu a saa nkɔfoɔ no wɔdɔhrer wɔn bɛyere wɔn nyinaa. Enti yɛdeɛ yɛka ne sɛ saa sika wei ɛyɛ Ghanafoɔ yɛ sika ebi yɛde kyɛn yɛn ebi so yɛ bosia a yɛbɛsan so atua ɛno nti sɛ nipa bɔnefoɔ kakra bi afa akwanbɔne so adi sika ne sɛ yi a ɛni sɛ yɛde wɔn ho kyɛ wɔn ɛno nti deɛ yɛka ne sɛ ɔmampanyɛ Akufo-Addo o finance minister o maame nuaba Kenuforiata no o health minister Akufo-Addo Manu a wadi ɔman no aboro sei o information minister Kodwo Ɔpɔnkroma wetuatua allowances ama na adwumayɛfoɔ abrawo ni saa tumi no yi wɔn adi na fa wɔn famra kwan so. Communication officer de ma ND Samanyokun lawyer Sami Jamfi. Wawura deni mobri bi atwa mu asante mampon wokogina mu semra sebedwani papa yi ehuri agina sa chinchina atwan yento ne so aba no mehimu franka emfama eni PP amanyoko menne ene walanche ne campaign enkra pumpuni emantemu na wose ene wo hwe PP amanyoko na wurahu abu ne kon sanse nchichemu no doso ewa amanyoko num na sese ya no nso omdi bebreki eti no de a akwese wo so agye pima ya ne na ba ako nyade ebe yie ne wo chena ka ho wasi ebraso se wo mu nyina be ye nkabomu na nipa obetumi de nkabomu no abai no wono ade animo sanse wono de obi a waka nipa bomu pa enu nti ye nto abai na ye mfa emma no na wasi baabi a yeduro no amanyoko ni hia animu foforo wono ma ye pri nyina ye animu dada to wono na animu ye mono pa chiawo ya obetumi adi animu na wo ma breki 8 no onmonyamfo ade animo ye makani nyina ne se 2024 yebeto aba yebeyi mrahye bedwafoɔ foforo yebeyi ɔmampanyine foforo enu nti abedru pempenso bi a Ghanafoɔ ni bi kura na abamu abu ama wɔn mutimi de ahomtie kase a 2024 de media men to aba adenti a ɛyɛ abamubuo nanso de manhyɛsɛm wɔ hɔ ne sɛ eni mfufra onyamia hyehyɛ mayen a wɔyɛ David ano ɔwɔ ɛsere no so no ɔno na ɔba wɔde saa eni mfufra no ɛno nti ma abamubuo no yɛnyae na yɛhu sɛ de akɔyɛ kyiri deɛ yapa ho na emom deɛ da yɛnim ɛna ɛdɔɔso sɛ impo akyea na emuye na yɛbi nyinaa no yɛbɛkyimi ayɛ ama no ayeye me de normal miensa bi to ho
me pese MPP delegate bia abato ya ye betwe enipa domo amo beto no mobro over 200,000 across the nation, around 208,000 to almost 210,000. Ashaman constituency ngwa mobro 1,500. Enunti ni nyina ne se yema yeni enna ho yema yeni na oni enhwe ni enkari obi biara empanimfo a yebani nyina no yenkari obiara ni enhwe se why ene yede ne ko ekon na no a break the 8 no ebebem na yede enim se owura ogina mo anim ene one mo kasa one Ghana fo nyina ye kasa no mo ma ne kwan a ewo MPP mo a break the 8 no ebebaso many so ade hunu amede wo ma party no mede atodwa many so ade hunu amede wo ma Ghana nsem enso mede atodwa said ye be ya aban bia ni titu ni dwumadia ne se obema anigye abati mamufu nti seti mamufu ni anigye a na chese aban modern mono ento ani ana enkoye na etosi eno nti enye kasa me ne mwaka ewa hanu nim se to MPP fo akoma so ato Ghana fo akoma so ya bato a yebekoi yebehwe se emu beda ho na se emu da ho a ye wi a ye nyina de anigye eni odo eni opepa eni bedi the obeba beye ye next flag bearer the leader of the new patriotic party adeni monie we are say, yeah, papa, the anymore, Francis, and an any affection and honor. No, we are pen and penny for our material to when people moon. Doctor, now when I hotel my clothes, so come home. One who could says, hey, at any man, necro, ya, what one a chili drummer, one who's in theatre, what can ye? We have come to the rank and file of our party, the new patriotic party, to solicit their votes in the leadership race of the party. The contestants are, and they will come with promises, some of which are unrealistic. It is noteworthy at a meeting with the outgoing German ambassador to Ghana at Osu Castle during the first term of office, during the campaign prior to the December 7th, year 20,000 election. He said, the campaign platform promises cannot fulfill when you are in office because oftentimes you are emotionally charged. The reality when in office and confronted with a myriad of problems against the limited resources available calls for immediate rethink of the promises made during the campaign. This singular act of matured leadership made President Kufuor focus on the new path of policy direction that guided the programs he undertook throughout his presidency. A rare display of integrity, professionalism. You see me here today because when I see our dynamo, I know we still have hope in our. This is a man of integrity, accountability, professionalism, and humility. Dokutanya honya hotemekro enedia wa fuju se victor ya wo munyina ya pia papa de ni mo kwa na abedi nkunim so say no fa ngobo no ya pagam asem no tietietia ende say no pia no aboa wo ho wo kofie nso no aboa wo ho wo ba no aboa wo ho asem no ayere papa ena fe pa na yebete brofo akese ne nsem akese ya metifo be kade ya kire yen ombe buye say ya wo kwa ne bonko wo ba ne bonko untimi anu asifom ya yebeto ho afiri na asa kwaka fom awurade hu ye mobo na yepese ye din koba kakra ne hwesa de enema esi ekoro yenua ba ma bawa bedu efiri se empejamui eba yei wa bo apro no bia stations bebere ho no mo bo mu di asa wo ya advert ya mo na nso so no kan na wo se ye kan mo ho asem bawa awurade asom de kan ho anka wo zo ba yikaze na pomete san bawa oba de adom me ho de se 20 ni so won so ho ye nyame adom ye ho ye pa da nyame ase bawa boye nkomo en empejamui sani yehudi kan de tudwa ni nya ni mtese ni o mamu asia ye dene ade ye betini ye to fangu mu ye ka bi shemu ni mse den ya Institute for Energy Security for Edical be ya chese fangu mpejamu beba nanso ene ye da sore ya ampa aye adwuma metumi aka se filling stations pi wo ho a
no ka se no ma pege me bi so ho aye nya pege mu na medi kan no ma mini kan fa gwel de ntudwa gwel sisi a sa wo kwa enkan nanka petrol na 13.60 Ghana cedis per liter 13 cedis 60 pesos per liter sisi a me no ka se so ko gwel filling station na ubenya no 15 cedis 25 pesos per liter and diesel no so 15 cedis 90 pesos 15 cedis 90 pesos osha nanka na nanka 15 cedis 52 pesos sanso na se woko allied a metumi aka se ehwo de mra me ba apro koduru ho no ehwo de se ne tie no saa ne tie aye petrol no na 14 cedis 40 pesos and diesel no so 14 cedis 85 pesos na me no omudi nkomo no omudi atomanim se omati se omati to pina mu ampanyimfo so ama omati ase se wo so omutum na so omusi fiebe nyampa etena de no mo so epege omo buonim akọ ba bi e wo se omo epege mu ekoju na no ati na mdi mani akire mu e wo shell na okoju shell a petrol no 15 cedis 25 pesos and na diesel no 15 cedis 90 pesos we na achi no ntumu abe no me na ye be ya adwen se copec ye chamber for consumers consumers na dia tudwa se sisi ana wasi na ye boy homode se asentiade no drivers won nya de on batu sisi e be ya nka omo ntwentwe omo nya ase nti no me nia be ma se obi sa me afro kakra ma bono petrol ntumu ne de sisi ade metumi aka se okọ filling station pina ni na ye adwuma na so asentiade ne de metumi aka se me fa se minyante se omo pege na se copec for achopo omo de aba metumi aka se asenkafo na so mu an se ni enim ebi aye koda so na adwen anya asesa wan sakra na obekọ no ebra okọ stations ahodo ne bi no yenuanom asankafo oba ho no wode waso tofom din na wutie nkomo bia na wo mu didie no a na ensan be sara na omo ka metumi aka se me du gwa filling station ye na taxi driver ni ba ko no obebubi na ma ojuru ho na ote so ye pege ade nim no ene one fuel attendant no jai e ka toma me nto keke na ne ntokwa pa nke besu on nanso mpanyifo ba ho ma ombe chekire nsem ma bibia akoso yenim se mra omo kwa omo ta ye tututum no Ghana for se ne wudi kan ye hwe nimu se bia na omo so me pega esenti abo nimu nti ye hwe nimu anoma bisu o se ye hwe na se no na 13 cedis no ne se abeduru 15 yesa sa pepe na tie titi akusokoko hey bedu ya da se why Nenso me das minia. Yenua be ma ba wa bedu ana yetene nkan se ne de upia na waboa wo ho. Wo firifie kwa ne boonko. Enu so ombeje pe o kofie nso a ne boonko. Erade ne eboafo. Apomudi si achiri ba mampani kufu amemu mu no de ba ye se de beye na sa bere no fasika bere beje droga wutan ganama money na hand no back na ground wo be ni nyina dan so de afiri ho ene ye sa bere no eniema bebre ne ba me nkrofo yi yetru yi sanse ukwadra kota oba na ene be ma fo oba wonyinsan a wontua kapre wontua da ma no wawo be me ne twonso aye no e no akodo no atutwi no agye ne hwa no wahura sikinkre won wo kro no na pomdi si achiri be agusu agina mu ayadwuma boa wo ma no emenei ye kenkan ne mapapa mampani kufo ye de boa wo my Ghana ye nyi firim kura na bere kwanimu no na wo ye mu sakra ho aba beto dwa se enura ya ewo mu no wama ye mu sakra ho wo mu nchemu no aduonum ya wo mu de aka ho sada ene wo mu sade wo mu nchemu aduasa bi so de aka ho a ende wo mu ne amane me wo mu ne terms wo mu yusuo na wo se artimata injection 800 milligrams no ene wapagem ena fe levofloxacin infusion 500 milligrams and also one mapagem brofo akasi amintumi kan no akoye medical terms no ni nyina no ye no kura wura boache donko yo ye bedwam kasama for them private health providers online now association wo wala no so ya amene ni kodi nkomo hello aja boache ma ajo ya na o mame yesi mpajamu bia bana cheche mu kakrai mame me dase me che atipo nya e che me ni asante ye boa zo pa darasi no kwe ye ni aban ni sinkunya da bia ye mo na mo frɛ ya
yɛne aban no kasa yɛne yɛbɔ aban no akyi sɛ ndu boa yɛ den nneɛma boa yɛ den nti aban ɛmmɔ no ho mmɔden na ɔmpɛgyam kakraman sɛnea ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ a yɛkɔ ayaresabea no yɛngye hwee mfiri mu hɔ na biribiara bɛyɛ kama ɛyɛ nnora na aban no tu anim sɛ ɔmanmu no anim sɛ NHIA nduru no ɔmapɛgyam 50% ana nduru bi wɔ hɔ ɔmde 30% aka ho ɛna across board no service na ɛsɛ NHIA ne operation ne nneɛma no ɔmde 10% aka ho na ɛhɔ ɛne yɛ haw ka nduru no ne nyaka no deɛ menia abankɛyɛ aban bɔ ne ho mmɔden yɛbɔ n'aba so ɔyɛ ade paa na 10% hɔ no ɛhɔ na asɛm no wɔ because ɛhɔ no deɛ ɔma yɛ 10% a menia baa deda nea wɔde ɛboɔ abɔ ɔso ataa so ɛno deɛ ɛfa de isɔ kakra ma yɛ ɛkwadim kakra ntwɛpɛ ɛberɛ ɔmde too ma anim no manka ho hwee ɛsi problem no sɛ aba yɛ no adeɛ a ɔma wohu nea ɛwa nso ɔde aba momfa nyɛ adwuma sɛ yɛ 10% mata asɛm ɔmɔ kɛn yɛyɛ ne mu hwee adeɛ a ɔmoyibɔ bi yɛ a yɛyɛ part of it ɛyɛ OPD tariff ɛne yɛnim sɛ sei na ɛba we are aware saa 10% ne saa 50% na akɛka ho nyinaa no yɛante ho hwee yɛwa sɛ aba sɛ mɔyɛ so yɛde tee sɛ aban ɛbɛtom deɛ but the percentage no deɛ yɛante because yɛka kyerɛ aban sɛ kɔma yɛ nyinaa yɛnkɔ market yɛnkɔ tobinko yɛnkɔ osons chemist yɛnkɔ mu nyinaa hɔ yɛhwɛ de wi ɔmo tɔn ɔmo nduo no na yɛhu de wi a yɛbɛpɛge ade no si but aban nyɛ saa ɔno ara na kɔyɛ ne market survey ɛna ɔkɔyɛ ɛna ɔde aba wayɛ ade yɛbɔ n'aba so sɛ ɔde increment n'aba but 10% no deɛ duni aba yɛkɔma ntɔ ɛyam but ɛnde ɛsɔma yɛn ɛgye nso aban ayɛ agye wei na ne nyinaa yɛpɛ sɛ co-payment anaa top up sɛnea wokɔ ayaresa bi a yɛgyae no yɛsi nkete ayerɛ ho sɛ yɛpɛ sɛ yɛgyae ne nyinaa bɛgyina aban no so sɛ increment ɔde abɛyi obɛtua yɛ ka promptly sɛ every month deɛ wobɛtua yɛ ka every month wobɛtua yɛ ka na wote sika no sɛ mu a afe na ɔde baako ba deɛ a co-payment ne top up na ɔmo pɛ no sɛ yɛgyae no ɛtumi nyae sɛ yɛbɛsɛ no yɛpa no kyɛw watie susu frɛ ɔde bi aka ho though yɛkɔma ntɔ yam saa deɛ but yɛbɛgye no saa na ɔyɛ ne ho ntua yɛ ka promptly every month biaa sika mmra doctors ɛtua mo ka nurse ɛtua mo ka drug suppliers ɛtua mo ka wotua senate wotua light bill wotua ɔmo akɔfiri nkanea ɛne mfidie fam hɔ wotua mu nyinaa ka na obiara mɛda wɔ ka obiara ba nkɔkɔta co-payment ne top up ɛsa nneɛma ɔmo mpɛri nyinaa no menua ba ɛwo bɛtwa ɛma nasa insurance apantoma pa afira yɛsrɛ no ɛpantew wayɛ wei yɛmanamo wayɛ ade nanso sɛ prompt payment ama a nea ɔmpɛ no ɛno na ɛbɛsɛ si na yɛate sɛ ɛka no nso watua bi nokora bi om wɔma yɛ baako ɛne nansɛ a ɔde baako bi o nyɛ mmienu mmiɛnsa ho nɛka no ɛyɛ dodoɔ sɛ no wama mu baako no ebi mo yɛ mo February of 2022 ebi yɛ mo March 2022 ebi yɛ mo April 2022 ebi yɛ mo May 2022 saa na teɛ ɛdini wɔn yɛ bi kɔ anim paa yɛ May 2022 ɔtena yɛ wɔ February 2023 so you can imagine you can see the gap a ɛwɔ mu saa gap wey na yɛ ka sɛ so wogya saa gap no tum saa na deɛ a co-payment ne ayi top up no ɛtumi nyae yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛgyae was one obi ba yɛ sɛ bɛ na ɔdi sika a wɔmɛte ɛgu yɛ nnwuma ɛnipa ɛwu yɛpɛ sɛ yɛgyae nti yɛsɛ no wei na ɔde aba no yɛn nyinaa yɛbɛsom yɛsom wie a ɔmma yɛn prompt payment sɛnɛ bɛ yɛn nkɔde kaa yɛn ho nkɔkye yɛn ba kɔyɛ nea ɔno aban no ɔmpɛ ɛno ne adesadeɛ a ɛto aban anim na menka sɛ mu ntwatoɔ tariff na ɔmde aba no yɛn providers yɛn sankan aban na ɛbɛto dwa but yɛn sankan yɛfrɛ ma yɛsɛ yɛmpɛnyɛ adwuma
As I say, and then effective today, we should use that tariff. But as I speak to you, yes, I can. I find that NHIA pono, edit some feed you, any of my system na omuwia yen saka asana ye de adwuma sana de asam de eya boache Sompa refo ne atiefo de base anwumre yi so me da aspa me niaba ora boache donko eye bedwam kasama for e de ma private health provider ni din eno no wono eno ne din komo yi awia prem to bere kase no ne ye de to manim sa yoro ho sem bi asi ewo abuakwa ya kyerɛ sɛ ɛwɔ atwema nwabiagya na ya sefem sampa sɛ ɔbaatan bi ɛne ne mma saa be yɛ ka sɛ ɔmo nka ate asefo ho bi mu na aka ho bi ama ɔnabo Michael Amoa Awuku ya wɔno na yɛ MC de ma de hyɛ watwema nwabiagya wɔne ne dom ne suo pra wɔ mu sɛ ya bambom panifo nadbom panifo ne ade sɛ obia yɛ wotwa ka ɛwɔ saa nsensɛm bi sɛ num bia no obia ka ho ɛkɔ bi abusafo ya modi akyi anwumere ɛwɔ Facebook no so no kesa wona wo so wani ase etensa dian ubesu enka bi nhemu wo nka bi nhemu na sa nsem we ebi to se ya na sefem papa ye nua ba wonya mfinsia aduonu nwotwe ye nne abigamanu won ka ate asefo ho biem wone ne ba nora yebo a wonya mfinsia enkono na afen so no efrepa yebo no so nya mfinsia no ensia kire se asem no aya asem papa ewo ebuakwa enso nyame ye watwema nwabeja municipal wasante mantamu na bra onabo Michael Amoa Awuku pie mu ho no na se ba man so obonani a na ni suba Bible say adie nyina mo yem pass da manyakofo nyame wonu na obo yen na onim ne ye ma ne ma na waye na anabri mu ye ni pa yi de ye ntiase ntia basi ya na ye tete basi ya na ye ha ye no ma se unka bi hwemu nipa nyare bibia anye no na ekobane se ya ahomti enso so anya basa nti fawresh hwenya mu onko a ni bitma chiro we asrawa eya na enkoye eman so enkoye yare nyame nanim de nti a woyi ofiri mu so mu nyina na mo ho nyame nanim de nti a ko ba ne sa nti mesra woni die mu a so ni die mu a to boase kra to boase na yaka ne doso Onabo Michael Amoa Awuku MC atwema ngwabeja ana yete ne nkan madam Saramanu ye ne wahwere ne ba ana fenso nana no ono so asem ni Saramanu ti me dia na se me ba ni tie mu fra me sama sore nti na senso akromfo bi wi ayesa nti last week crown mo ba obi nti o mo bu puno na o ma nti me ambu anwura inside ti na puno ndi asai nti aye bie di to akire sade nke so obi pim na enti ni nti anaju no o tie mu fra me na me bia me die no na me bia die no mi wura hon mo a de die na lok o se ma ye hye o se bibie puno no o se mi ti mi bie ma me hye abusafo ya mudi achi ena nwumre e wo Facebook no so no asefem awiro ho pa erade nchechiro mu nyina ewire yakwe akwa bena sa mitimi mie na ye de na de ba nipa ko wura dem o si mitimi mie no so for my mom say China for epono no yes first na de no mu nya yusu e omo so first na dan ntesa na sa afi ho na yeta be wia maame no na yeta be wia no pa ntie nche ye be wia na to aso mpre so obi ampa bonu ya nto ne mpase o eba sa wo de adwapono no na so for maame eba sa akura na wadwen kura de be kai se dua bi wo ho wura be fi on sa wo di bum sa no a na bi sie wura be fi bibia so ho nti ya na erade na on chechire nyina yewre ebu akwa wa twimanwa biaja na se na sem no kosi ye abiga manu a one ne mamienu nora ebo a ene efrepa ebo a ye mfie ne ye nkro ne nsian yese ne enra no pa enra no pa na no pa ya ene gya no eto fie no a wo mantumi empie abusuafo bi de enya ye 3 didi mu
na dumgya adwumayɛfoɔ no bɔ yɛ ho mmɔden dumgya no mentumi antrɛtrɛ ankɔ adan a na atwa wɔn mu ahyia wɔbrɛ Sompa ne do3 Peter Dai ɛtwetwe nkɔmmɔ wɔ asante mantam dumgya adwumakuo no bɛdwam kasamafoɔ no sei ɛna wɔkyerɛ mu no crazy around 3:43 na almost free say ja at all na ebo mo de ki ko na edu o na ja no atema ashi asai ni mawia ma o ma hwere mo kwakra nti ko na nkasa no enu ye ho entem na nipa na abo mo de so mo try so bi ansa o mo free di nipa miensa e hwere mo kwa ba ku edi 28 years ba ku edi 9 years ba ku su 86 years na ye retrieve body na hand over ma police na get na e pass to from no kakra ye three ho no kire se o mo e so call na call no get into contact with the ma e na so agent na o mo nso mo dem no ma barricade no o ma reinforce na ma comfort what area o mo attack you frequently o mo reinforce o mo doors e to no moment ni MP na e jana shi o ma o mo e hwere o mo na ye dia ye try to establish the edijana papa me APA na miensa no na o kan ya o hwere o a dana nkasa no wo mo AC portion no mo eti portion no baby o hono ma o mo nyanwie nti ye mo hwere na de ye bibi a no mo tin roof ya SGA KVE nti na mo ho ne sa na ba bibi o hono no ma boso bibi o mo boso ye enye kobi mo yen discover e jana so intensity by the time I realize here na e jana afa hu na barricades nso a etodi bi a yedi twa ehuhia no nso edi enya pa ye hwe etodi bi a kasa comfort nti na yede na de anda de atwa ehuhia to prevent a comfort from entering bibi nso si na wo so onzu pia afi na ayete nti eno nso e kan ho bi ma omo entimi MP nti ya ye tiefo ne amanfo e wo se ye hye no so se ne yede eja dituma naked light se ne dituma ye so call ye so candle ye so ejapa ede nu aduane se ne edi bituma no e wo se ye hwele wo so call ani kwa so di be a ade a ehye ewo because nyame amfa kon na ekoto so a ebetia hye na ahye efie mu wo so candle bibi a de si no e wo so di si in fact wo so di si change that ye change mu na o se nsu ku ase se na ehye a na ekoto nsu na edum na ye hwe barricade no ntuna ye de hye ye de esi efie se na obi esi efie na akoye se oti prison kra ono ani fie so na ese de oti prison no yen hwe ni na yen no in a safe way na BBC a etimi enya kwan apie afam kwa abonti in fact ya ka bebre artisans e wo yo mo ye oko Center for Settlement Studies okay university the new technology dia pa say u bi she efie ni mu na security window but the say safe nso BBC a obi a window no so a ebepie window unit ni ya ebepie mo etimi enya kwan apie ejane sa na ema we ni ehwese amanfo emfanhye mudansie mu na emmoa wo mama ti o mu fie nso betimi aben wo mo no ma yebi e de ama o mu ndahye na aboa BBC a wotimi na kwan ejane apie do3 Peter Adai yenua ba ma kwabena nyako si anamu ewo epoye mantam no mu kwabena nyako enkra ya wato ye enese akyerɛkyerɛfo ne afenso ahwɛfo ne awofo a ya ewo Obawale Methodist Basic School ene empotam ho nyina no obia efa no ho adwen sabri e kyerɛ sɛ sukuu no tebia ne nneɛma bi wɔ hɔ no mu a akoye owuo fidie pa ene wɔ hɔ ne wiase ne sabi nyankopɔn bɔ soro bɔ asase no owuo nya mienu na wode baako adi agoro enti tintontan ene obia afa no ho adwene kwabena ena esi anam wɔ hɔ kwabena anya ako ana yɛhwɛ sɛ yɛbɛkɔ no hɔ na wɔde asɛm nkyerɛ mu ama kwabena awurade asomdwe nka wo sɛ wotemenka eka nso mi na bema na apom te say name Yakopon Adam de achen o video ya wo de amane de nti we pass school dan no school dan no ya Ghana so to de bia yensem pa esre o we usi we school dan school dan pa ya e de sen be pa so o say school no ade Obawale Methodist Basic School Obawale Methodist Basic School Obawale de se Nigeria din ana there be a crobodin etresan Obawale de me no kro ne me ntiase beta ya crobodin okay be ba cho kwa name boy enkomo boy na we pause school dan de awurade nyankopon school dan pa so hwe enfoni ni ya obehu se school for kra wo dan ni mu hwe ni ye pa obehu se school for wo dan ni mu kwabi
video na wodi amane ye no se emoro no de omunya nko mu nti we no ana wo ho meboa se emono no omasia ye bibia awie na so aka so mbe commission keke abba kwabena sa pepe kwabena boyen komo me yente ne ma bi ase boyen komo wo na wo ho yo mini ase ne yedi kan apono ho kakra amatiefo ate no obepie mo yilo krobo mansini mu ewapoye emantema areho asefem na etoda bi kwa pa bada dwo ho bisase so anya bia no panyifo a yese ommesom ye no so omode yen konkwaso mu ana ni nyina no ene se Obawale Methodist Basic School wo yilo krobo mansini emu no me no kasai adesuafo edan omutimu esuade ene yam no ekasai emu awerempa na mitwafo ni kakra efada no ho e de akyerɛ sɛ na mdimfo ni no atimi asɛnde atiefo mo hwɛ wo Facebook na me no ka sɛ edan no yɛn edan dada na dan no kwampokwa no yɛn si anwie ne yɛ bɔɔso na me no ka sɛ enkyɛnse no bebre na tutu e de afiso na ne ɛbobɔ so no ayade a bebre na no wobɛhu sɛ ɛfa tu ɛni to bɛhu sɛ na ɛfa no so no na ɛsensen hɔ ɛsaa sɛ ensuo tɔ a ɛkɔdam ho straight ewian so ebo a ekodan mu straight school for nakasa na omade enua atotototo baabi a omatwa ebre abem papa atimagu baabi a ewia ebetimi afa ho no naso sebe se na yina ye nim no Ghana ewia ya ebu na odin panti ompo ewia ne kɔ ho saso na so to a ɛkɔ ho no mo na ɛno ana sabra me no ɛkasɛ no ɛyɛ empanyifo unit committee any assembly member na PTA chairman Owura John Montroni atwetwe komo no baba bontere betu dwa achem ze school no afi apem ahankron aduosianum 1965 ton na school yesi ye na yesi school no tie bia enkoso ebesi ne yam no eye adwuman na kane mesika penya no no wo ho ede mamafo wo yilo kobo mensin emu no na otimi tu anamon ma sa school no otimi di anum kan amomutimi esi ye na so se na enyina nim no nya si wie pe na yesesa na ofofo atimi ede aba na no mo chem so omo akofofo no ho akoda koto nanim ase kanya bia na ka school da no mutim bebie afa ma akola ne sanse ne omo kom school no nya de atwa ye kwani titiru sabiri akato ne bro na ensuo be hyase ato no na so omo chem asabia me no ekase no enya ade a MC Owura Eric Tete watimatu ho anamo bia na bransa no beto odwo omanfo kasa de fa ho no na Owura MC Owura Eric Tete akọ no Facebook page na odokoto wo se ne yakoso ne sebe enye se bia ye omo fe keke na mom no engineer fo no ahunfunso bi ewo eye doors ni mu edan gate ni doors no o se engineers na hu ha kakra wo ho enu to ma hye contractor no so ommeye ansa na ombekọ bisin edama enkola no no na chechefo eni padese wo Obawale ebisa seso anye bia no gate ni keka fom so wo hu ni ti no omo ntina ho no mo nkyerade wo sadan edan na akokọ ye hitidua no emu na asa bibibi ensi ansa na panyefo hu se ehu behia so mbetimi abia na enu timi no kasa ni de enkola no still na no omo ko school ewo edandada 1965 ne si ye de mom wo bra yesi foforo awie emono chiawo bibia ewo mu na panyefo echem se enam door locks nti no omo twɛn asom be yawie ansa na omo bodwa data akomisioni abie kwan ama akora no akomu school timi no kasa ni de awie abo a akora no atim etuo no so sha se eta akora no atim name PTA chairman wo se efe ne sen Owura MC efe Owura Eric Tete there be enye MC no PTA chairman no wo se John Bibi wo bo John Bibi okita edin bi emu odupa ya fra no Owura John Mochoni John Mochoni yes Mochoni enti John Mochoni no te ho se obi ba ya wakɔgye ntete se obɛkyerɛ de wono magina saa board we animu enkyerɛ de na awofo no bi nso omo so tena se na omo aform ekuo a efe ne se Parent and Teachers Association no womo so hwese nkoda no mo tena saa da we mu am seminia ndukura ni asame we no ebeto odwa no kora no beka se eye PTA panyufo no na esan se omahu se ne yakoso no mani enye ho no kwabra wo ya hwa de nu ha ade ba ko wo mu ne de se omadi kan yakọ MC ni ho ne MC na kokasa ama MC ne da tudwa chem se doso no na fom so wo ho
na me no kase no eda no so nyese bia o ma bia ho name way dos na mfom so ho no ubia emie ana se ensuo no firi hen ensuo ben e de ensuo because me ti da se ensuo bia ti se no nyansuo asem bia dos no keke no se mfom so wo ho eda ne de me no kase no dos no ma lock no me no kase ne de dos no ma lock no mo chem se e wo contractor ne ho esa so mo chem se contractor ne me yesi ansa e no matimi abie eno ti dan no enya do mbetimi abie je se bia mu bu ani se me no kase ne de kiss ne wo contractor ne ho a omo he so be sesa ana so be isakraye no ansa na assembly ne to na mo akoko bia no kwabena minim ebere omde asobo fom omu sisa adan wi contractor no oye adwuma no kwabena ube kai ni di kakra me ba say contractor wo sisa adan minim ube kai ni di kakra e bia wonim ni di kakra contractor o si sadan ne dia e be sisa bi yensa enkan ni din esan say ya modern tries nke ni DMC no ebe ka said fa ono no Facebook poster obeyen ehun yensa enkan enu ti bi no ka say de contractor no enya ade a PT chairman no etimi ade ne din etimi etu igwa kwabena suku na ya pata no eye class 10 ekopem 10 menu ebe ma eye class 1 edukosi class 6 enti se enkoda no wie primary 6 na suku ben biem na won tem ho a ombeko me pacho schools nkura ben me ho ne de junior high schools ne ho na mom ekrom ho no na basic school no ba ko pe na wo ho ekro ni ma eno na serve enkola no obu wi a junior high school no schools nkura ho do be me se atwa ho ahia no omo nyina ewo ye junior high schools a enkola no mo wi basic school na mo ekọ no mo eno ti major problem wo krom ho no basic school no eno ti na me no ka say no awofo se so mo chema se enkola no efiase na ntwa yi a ebe do no mo ti ma ko junior high school kwabena wonyin ni se aban ebi aban ne de contractor ne ka eno so ade bi a afimo e de abani titiru ebra yade yenya ne ntie se kiss no eguso e wo contractor no ne san sebe se ka waye bibia awie na ode abramo na makokọhwe ene mahu se fumso e wo ho a enka kiss ni ka still be wo ho na so still no ki no ewo contractor ne ho na secondly yenima de kunti a ebesi sabre no contractor ne din so no akoye se mpanyifo mpeso mu din din no ebetu edwa eno ti nia wo ka no so de bibia bebre na esusu ni se be ya wonwa se school dan yesi ni kama ewo ho na ye beka se ya tum esa do kana se gate for so ewo hunti na ya mankola akọ school ewo sa eyinim na so enya de ye betia da so DMC no nyakopo ya domo chine ne besi bia no senior office scribe bawura na ya ginchiremu a esefata e de afa eye ubawale school a me no ka senkola ekoma akwakoye hintudua ne owo amena no kwabena sa wodi wani bu sa sukuu patadan ya yehwe wo hwe ankoda pa wo sa sukuu mu a kwabena hwe nkontabuo mu a wunya total population de ba wo hwe ankola be yese ne wo ankura me ha mani enka ankura be wo ho be ye ahanu eni akire over 200. Yes. Kwabena me pesa wo yi adwuma bi maye kakra because ensem bi wo ha me head and ase wo ha papa. Pe de ekeka ko ani ade no nkomo bi wo ha ntimi nka na fidie so na emom no kwabena waye nsɛmtwerɛni a wosi anam wo hɔ de bɔmɔden bia sɛ enye saman ne besi da no nipa ne siye enye de na omo bodwa e de asobɔ fam em wo hene e ba hɔ nti wo hene no ebehu nipa wo si da no bɔmɔden bia sɛ wobɛkɔ wo hene ne hɔ na wo hene na din kɔmɔ yebenya contractor ne din ene bia ne number ene na dwuma ko ne din na tie na numu asɛm na busa sɛ eye nsuo ne firi epono no mu banti ewura mu enye yie na mom se nsuo tode ya yenko tena sa apota no menko tera de ne ba wi akire nsam twerofo e boda wuro se enipa awu nti kwabra mpese wo ye sa adwuma no ma ye na ne kene ya ne yente wonka me ni nua be ma tiefo a etie Sompa FM ye ya shom boss e betu sara mo me da asba papa ye jiwudi ye nua be ma kwabra nyako ane ente ne nka e de firi epoye mantam no emu Yenfref epoye mantem we na noftom ra chebedwani onumnyamfo Samuel okuje to abra kwa wakan sem kaka kana ne de wakofa ba de abusuafo ehu o
sɛ asɛm yi a wɔkeka nokora wɔ mu paa deɛ ne ɔman no yɛkɔ akɔbrɛ wuo nanso mpafe ɛna so yɛ sɛ pakapaka yɛ a yɛkorɔ no na wɔnom ɛso kwadubu no sɛ ɛnoma ɛdidi a na yɛne a yɛso de yɛabere deɛ yɛde ama yɛtiri nwi nyina da nso atutu muntie wɔku gye tɔ abra kwa sɛ afie twa mu 2022 no abankasie mu kaaseɛ wɔ hɔ no kɔba nko a wɔm sesaeɛ no anoboɔ no som 15 million Ghana cedis ɛna aban de sesa kaa kɔba na ɛno no wɔka sɛ na ne aban ne sɛ ne ho kyere ne nti Ghanafoɔ mfa yɛbɛatumi ayɛyɛm nanso akukuru sika nte sɛ de yɛsesa kaa kɔba no sɛdeɛ na aban ne sere yɛn anaa ɛna hɔ wɔse 59.4 million Ghana cedis ɛno nso ɛyɛ operational enhancement expenditure okugya tɔ abra kwase onim aboakora ne din no ɛno nso sɛ sika yi yɛde ada akɔ adankyi a ɛno nso wɔbusa ɛho asɛm wɔsɛ bosome nkono ntɛm nkoa mu no wɔma Ghana de hyia yɛte mfifibra ne yɛ a yɛbrɛ yɛta asese mpo nkaprɛ wɔpepepe aduonum baako akyiri pɔ baako ɛno nso borɔfo kakraa yɛ ɛno nso ɔsɛ yɛfrɛ no empirical analysis yɛ ɛno nso wɔn akɔyɛ no kyerɛ sɛ aban ne bɔhyɛ awodoɔ yɛ a wɔhyɛ sɛ fam ngo a ɛne mpanimfoɔ wɔn mu yi so yɛbɛte so wɔn mu nkyɛn mu aduonum no ɛno nso ama so wɔwie yɛ na atofo ɔsia wahaha n'anie wɔn nso de ne deɛ ɛbɛpee soɔ sɛ Bank of Ghana nso atwa sika foforɔ ɛnso de aba abɛgum ɛno na ɛnam soɔ yɛ ama Ghana yɛ ho kyerɛ yɛn ɛnsɛm de wɔn aka bi na no na yɛ anam busa sɛ muka ne nyinaa sɛ yɛ ne korakora ɛne sɛn ɛdeɛ na mode ba wɔn board ne korakora ne sɛn kɛse toa so meda ase ma yɛnkɔ yɛnimu ɛnɛ anɔpɛ no yɛde ka kyerɛkyerɛ mu de akyerɛ wɔ sɛ aban no sɛ wɔde star bi ba ne nyinaa kyerɛ sɛ agya Ghana maburu mmeranteɛ ne mmabaawa a yɛasi soɔ no sɛ bɛyɛ a yɛbɛnya baabi de yɛn tiri ato ne adeɛ nti ɔhunu sɛ ne manfoɔ ɛbrɛ nti ɔbɛhwɛ ne watumi asosɔ yɛn mu kakra yɛ anɔpa adeɛ akyɛ bi adwumadie no so yɛkyerɛkyerɛ mu a sɛdeɛ nsɛm esi ɛkɔɔyɛ na sɛdeɛ bɛyɛ na yɛbɛte asɛm no yi ase yie pa nti no yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra ɛnɛ anwummere ne yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma esi ɛkɔ ɛfa saa nhyehyɛeɛ no emu ɛkɔba ne sɛ yi a anɔpa no ɛbrɛ bi ahoma no tum no na Ghanafoɔ adwen ɛyɛ ɔmo bebree obi sɛ na nti mekɔ ha dan no wɔ asuom mekɔ ha dan no wɔ bepɔ ɔkɔ mekɔ ha dan no wɔ kɔbɛdam mekɔ ha dan no wɔ pɛrɛkɛsɛ mekɔ ha dan no wɔ seekurum mekɔ ha dan no wɔ mehame nkwanta na no aban no mɛyɛ dan na aban atumi aha saa dan no de ama me ana mekɔ ha dan no wɔ mehame ana dadeɛ so aba na yɛpɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra yɛne Paul Kofi Apia Department of Rent Control Manager Asante Mantem ha ɔpani awurade asomdwe nka ho Council small papa na wapom te sɛn Yankopado sɛdeɛ aban no ahyɛ Ghanafoɔ bɔ sɛ ɔpɛ sɛ wɔsɔ yɛ mu ɛwɔ adan hae mu ne adeɛ no yɛpɛ sɛ yɛte nhyehyɛeɛ no ase ne nkɔmmɔ no ase yie pa nti anwummere yɛdwa to a wo a yɛpɛ sɛ wɔma yɛte sɛdeɛ nhyehyɛeɛ no ankasa wɔdaworoma ɛmu nsɛm siteɛ meda ase akyia atiefo nyinaa ne ahwɛfoɔ so sɛ Rent Control Department na ɛwɔ hɔ dada ɛsɛ yɛsiesie ɛtawatawa biara ɛbɛba fiewura ɛne wɔn a ɔha adan ne ntɛm asɛm no na sɛ aban no ayɛ dada wɔdurumɛ bi a wɔsɛ ɔyɛ dɛ wɔyɛ nhyehyɛeɛ mu kakra na sɛ wɔkantene ne ho ɛwɔ kwan baako no mmienu bi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma ntɔkwa ɛne wɔhaw ne amane a ɛda fiewura ɛne wɔn a ɔha adan ne ntɛm asɛm no ɛso ɛbɛte yɛntuma ntu ase a ɛso bɛdɛ ɛbɛte na sɛ obi kura ne sika akɔ ha adan na ntɔkwa no amaneɛ ne ɛba ne ti no ana aban no ɛho ne sɛ saa ntɔkwa ɛba nyinaa no akɔyɛ baako mmienu bi a ɔmo ntumi ntua mo rent na sɛ ɔmo ntumi enye baabi papa ɛmfa ɔmo ti ɛnto nti na aban no ɛyɛ ne sɛ ɔbɛsɔ saa nkurɔfoɔ no asene na wɔtumi aboa na wɔtumi nye baabi papa wɔtumi didi akuti ato ɛyɛ aban no so asɛdeɛ sɛ wɔsɔ wɔn ankasa koraa ne pɛ na asase no wɔsi na wɔde ma ne timamufoɔ ba wɔntumi nyɛ saa wie na nso kyerɛ sɛ wɔsɔ obu n'ani yɛ dɛ egu so wɔsɔ otumi ɛboa na obi biara tumi nye baabi atena ɛdi sɛ obu sɛ a saa nhyɛ aba no ɛbɛboa ama yɛhu ne papa a ɔsɛ ɛdi dan ma ho
so I got any, so I am my friend, so I baby will fee. Nina, no be a book, so book on that, you see Busa or Ghana card. Yes, I said behind that. I remember now, yeah, if I would feel over. If you be an ultima, or last if you are ultima, free buy, or say, acquire with your more, or you call acquire with your more. I saw Ben Awoko. If you mean I, as a papa, a fee, because I'm Mustache since I feel there, a Bekoye, Ubukata said the beer, Saramuka, as we read the Momati, and Tigusu, a Bekoye pa. And to me, Kofi, me fan say me amene wo kasa mi efiewura. E na wo owura Kofi a wo ne me kasa wo be pedan wo me ho. Aha no enkomo ben na be koso. Ebra wo gina nchen no. Enkomo ben na be koso wo me ne aban no ntamu. O say wo efiewura am so be ha dan. Enti wo sembusa ni nyina gina wo efiewura so. Wo na so busa me say me firi hene. Na adenti na me be ha dan wo na di na me hu no ho. Auntie, me be dan ho. Na hwan mpo da kire wo say e dan kra da hanuma me de ma ha. Oh, 3 years since embuya wo firu no mo no so busa me. Adwuma be na me ye me school ma ko school aduru say. Na me last school me call na wo hene. Na me ni ho a hwan ne be so udima de me next of kin ni do say na. Ebe ye bi mu wase say me kra bi sika be ha da na busa busa science me hu. But enye nsem hunu kura we dey ya trasa sa level no the question bi wo ho a o so busa wa ware ana o twempera ana wo yesi we nya beboa ama ya hu nipa ya ne nete wo benya hoho say na o say ebefio wo no ba emere du se no so wodi so twi nyina bebe me ya check ya ho na ye ne security no ye ne ya twa hwe aboy ye ho ban na enya ntie se aban no se otua de mawa nsihu bi be 12% bi wom nti ama asene nkomo twetwe no Ghana fo nti ase wɔ no nka ya de pa nanso Ghana fo nti ase wɔ nam nhyehyɛ no ade se ɔkyire bi no wo betua 12% increment bi wɔ ho ho asam te sɛn and no dear me sere woni watie for say wo ma me kakra na because afi no opanyin na kasa ye ne wo fom de ye behia na edi nkomo na ye hu sa percentage no anu yi enti me fa ne say red control obi busa sesia se meti obi fie na se e bia efiru anu so ene me ye niema bia mani nye ho a ho no mutimi bam na mo bam a de na mutimi ye de boa me se bedi ka cho say ya so ye no ye o say sisi ntawantawa e wo firu anu o ha dan temasem e say ade bia ekoso a wo ha dan no how bia no also uba ya so ye na be ka kire ne etu ensa frɛ efiru a ne etu mu nyina mu fo say ye titi mu ne ye ya ne atiti mu usika wo mu a ne de ne agidi ama eno no nye talent fo nko ana so otimi ba wusu ye firu a na obi ha dan na oteto last 2 weeks efiru bi so hu the talent na ne machine no hu na ne machine etema na pressure kwa re ekoso etinye say ye ho ma tenants and as landlords nko ye ho ma obi a ana asemu simpo na bibi chiri wa adwuna epono no yetum free say siko obetuma ba ni a church so mpacho me ko handan me nim da han so ana se bibi say chiri ma adwene bi pacho e wo say die na menye wo ba ye beboa so ho no ma obeba ni osuro if you bi so ho na adwene nyanya if you afo ni bi adwene nyanya no kra obi wa ho so asem enya asem so wo de me kwa aban mu ba wo ba ye benya botre a chechiro mu se ye adwuma ase wo se enya botre e chechiro ye de bia me ka case bi ba ye ho no if you run ba se wo tu one police officer bi anase wo tu lieutenant bi what did this can na buy one TV and face but me share ya no I say a futu bi na o say dey ye hwede ma omo nye so bi ba ya na etu nye botaye no ye botaye pa se e be hwe ama asundwie pepepe ye aba timamfo efi apa radio so no mo kasa na kire no if police ne te no ho ase firu so te no ho ase eto omo sa akọ yi so omo te takwamako
problem bi ama yɛ nti ade bi wɔ hɔ a ɛyɛ na yɛ nipa no wɔsi yɛ se ɛna wɔyɛ biribi bɛdɛ ɔba a wɔbɛkyerɛkyerɛ no sɛ ɛnyɛ saa na yɛ no na mmira se ne se na ɛyɛ no no wɔsɛ na nakoma to ne yɛ fɛ no atena hɔ ti gye sɛ bɛ control wutu obi nko ara na yɛde ba hɔ ɔpɛni yɛda ase anwummere bɛsɛmɛ da ase paa Department of Rent Control Asante Mantamu manager ana yɛte ne nkan ɔno yɛ panimpa abɛdi akyire owura Paul Kofi Apia yɛkɔ Tano South na babeto dwa head director ya wogyina mu ɛna wɔkyerɛ mu sɛ Tano South municipality Dr. Peter Asare wɔde nhyehyɛ de gu akwa mu yade a friend cerebrospinal meningitis eduru awia krenkren sɛdi a na yade yi na pagya ne ho paa ti afie wɔn nso sisi mpampim sɛ bimpani sɛ ufra sue bura sua no wani akɔkɔ nti esisi akwan a yade no fa so bɛ nyina da wɔkyerɛkyerɛ radio nkasa mfidie formation centers ahodoɔ sɛ obi abɛhwɛ no yie yade a friend sɛ CSM ebduru tama huhuro wɔ mu a na ba ɛno nti sɛ yadeɛ no nso nsuasoɔ nso a yɛasabea ahodoɔ no nyina da wɔn mu ɔmani na wɔ na obi ba na wɔsɛ ne ti yɛ ne ya dendenden ne kɔn yɛ ne ya na ne kɔn no ayɛ sɛ de asensen na afei ntabu no anaasɛ wurayɛ ɛnso de ne ho agye mu a ne nyinaa yɛ yareɛ cerebrospinal meningitis no ne nso nsuasoɔ no bi so ɔyɛ awo so wɔ fie na wo sɛ nso nsuasoɔ yɛ ntɛm so na wakɔpie mu ayɛ asabea Dr. Peter Asare yàtsa da ɛbɔ ho dewu atɔ sɛ radio station dɛ information centers na ɛkɔ ayɛsɛ de bi a ɔsɛ ɛwɔ OPD yɛ head talk hɔ ɛna ɛbɔ ho dewu ebi yare na sɛ because si and ɛwɔ season sɛ hamata season deɛ that time na ɛna CSM so de yi ne ti paa nti ama obiara dɛsɛ bi a science and symptoms sɛ ohun a ɛkyɛ sɛ ade no de deɛ wotu ho na mo ntɛntɛm aba ayɛsɛ de ne ehun ɛkwan bɛfa sɛ bi asɔbo amɔ nti yɛde a lot of education and awareness at the end of the day no bonya would need a symptoms bi a normal na nti akɔkɛ ne bi a ɛba wo yɛdi kan ne sɛ ɔbɛnya some bi a complain kakra bi a woti yɛ ɔya ɔkɔn yɛ ɔya ɔkɔn yɛ hye ne ade nti basically that's what it starts onya saa na kesa no de day no wotu ho na mobile clinic yɛwɔ kwan bɛfa so ayɛ investigation nti ɛbu bɛhia sɛ obiara no season a ɛwɔ CSM lɛ ɛbɛsɛ sɛ obiara woyɛ sɛ ɔma ɔna yɛ ntia wɔwie no ase baba so werɛmfo HIV nso sɛ kyiri nipa ma nipa wuo no ɛno nti watrɛtrɛ wɔn nkwata bɛma nti no trovar nnura yi yasabe ahodoɔ nyina da nyɛ na yɛ a wogye bi nom na yadeɛ bi wɔ so a kɛne ɔbɛne ahye apeten ama wo so ate ama wawuo no ne nyina da wɔde so ano not fast. I buy a home again as far as HIV is concerned. But in the HIV is we are there coffee effort entirely. It will be a sense of awareness creation. Most of the times, most of the people don't want to even go to the facility and test. And awareness campaign, as you say, I think even the opportunity to be able to go showing social gathering near OPD near here, account at least awareness between a cost. There were other strategies HIV issue, testing and counseling. So, accessing the bit access to Mujan said, oh, be unnecessary meeting. And now, ART centers, and this year, I know where they change our hospital, make it in hospital, but here, a cost room, even all the health centers, to me, ART services need ART centers, and what they do is we are positive, I confirm, they are more blue. In only free, it's more blue, not to say, I don't know, I bet from prepare. Hey, Tano South Municipal Health Director, Dr. Peter Asare. Ejina so anwumre de nsam nyina aba na we yawote yanka Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9. Yenuanom centers bebre nso ebo ya chidom anwumre ye de nsam no ma de hye ya edi akone aba nkai botaw na ya makwan ema asem pani padwumadie no atumi aba wakwam. Dr. Osei Mensa Abrakwa e de abeto yanim se yemfamfa fidi case so na nto amansa yina se ofa taxi efri poku trading e de ko Brema UGC na dia eye Black Diary ya watworo ho Georgia Association of Educators ayera ohun ba bia wode ato so sra adofo na abusuafo se yen moa anase ebia wani atwa bibi so saa pato de ba Sompa FM ana Sompa TV hase ya yebegye na yetimi aboa opani na manensa atumi aka anase bia wanya bibi ho popoye saa 0245 33 0760 0245 33 0760 na mpanifo ebeje wo so obi say opetan na ope single room self contained
wo bi wo abrepo adoato kropo ana abosan me pa cho we no ose ompe agent ye ma me bi dia bedan so wo per single room self contained mpa cho so wo bi wo abrepo adoato kropo ana abosan a me pa cho so ompe agent wo bi a fresesi mpa cho enkotwa toilet so mfa nsende no ene enkotwa wo dem mfa nsende no saa de no atwam 0244 809 641 0244 809 641 Mrs. Subium 0244 809 641 Ubia Fresesia na empanifono enye so eyenkai botawu nananoma wote yi paso busu apane Steven Osei Bonso oba pani Faustina Buansi oba pani Efia Echa eja eye opani Asamoa ena eye oba pani Adwoa Ampon enuamba ne nuamama bi ekeche eye amatuntum Pastor Kwabena John Wodifo Paul ewo Sompa na Tarawan Media Sarah Kwabena John Mami Dora ewo Abrepo mu nyina ena se yemfamfa vidikese so made nyina omunu abema Peter Kwabena ebra wotias na hotedin eye Kwabena konadu wonya mfinsia aduanan enum ansa na okọ ne bofo nche eyensu so ye ne nyame ya adomo amemende di ya nimu ya ewa sore nkwanta ohwim ye ben Adwoa Power Bar eho ena wode betompam besua hwene ne achi a nopa no na se waye bibia sade da no ye akamfo yie mamre ne amane bia woso ye no opeye na owie na okosie ewie bibia no a wa betena se ewo hwim ahemfie no anim ho a na waye yie no kama ne kwase da so no obesan abetena asore nkwanta ohwim ya eben Adwoa Power Bar na kwasiera no wawie bibia bra wafiri na ase asore na ba no wiase ye ba ye ya mediche bi eye ye nkoja no no anko beba na enye fe Odifo Paul kama to yam edon beba na eba bejawo anwumre yi ejina so de nsam nyina ba na wie na akwabra kese na fe Asante Abu Benedict Samfo Penny Kuku Veronica Jando Akosu Somwa Elizabeth eni afia Akosu Jewa nana ya bu amali aboga wonu nyina aka ho bi freedom ya Grace mame wata anyone meka ho nyina danso bo ya yedi kasebo hwehwemu yi ede bremo wayini ni amakranchada zoa so of mame premier ni yes sorry na say ane abuaji fosio ni ti fosio ene ewuranom omono asamoa wono betranse agya usu kanchankranka oheyere na wode asempe nipa no abrɛw kɔsoa ne ti